Mahima on the deal money more do mobile. Otumfuhemaa Nana Kokofuhemaa na ekasei ene de yate den otumfuo de hye pa ni nua ba Kokofu ne e friend no Nana ye echa be manum firstborn ne baba ena ne bani me so na me ye ketoa enti ene me ba ya na me de me bai ebe chia onoa ne Nana Asantehene me pa chao ono no ye Bekwai Amansie district ni nyina on na ye MP member of parliament enti ena me wo ha me ne Asantehene Nana Amoafo ono so wo ha ena Asantehene enso na wo Amansie ni nyina omo ntumi amade so omo representatives e wo ha omo Amoafo wo ha Kokofu mpanimfo wo ha Asumunya wo ha Adankranya wo ha Denya ase wo ha Asaman e wo ha Otumfuhemaa say yewura MP baya obade se obesre nhyira ewo ono ane Nana ho enim se MP fo akare nyina beba de na so san se ofiri efie hanti otomrika no babaji ni nhyira na kire ye chenketenkete nso a wonso asa baji bia soso ti ne wo ha nti obayaokranisem shinap nakamiyenu eye broni san akese adaka baako eye ni abroni fredo spring water enaka edu Nana Otumfuhemaa wo ha Nana buo mu ade a edaso eso eniye Chame Eda Nana ne hwenkwa nso so Otumfuo hwenkwa ade nso na etachire no Otumfuhemaa dia eda to so ewo ho no na ye ba ye nso so no esanse oye MP nti omutu eye chairman constituency ni chairman and constituency secretary constituency no organizer and mpanifo aka nyina nso so ebo ne chidom e bai ti ye nante se no so said na Kokofuhemaa se no oso ada o mebru wa ona na ba ko se ba odo Kokofu di hye o di hye pa ono na se be ya manse they say ya to abayi no se MP a odo bu nyina no oya said be untimi nsan na Kokofuhemaa na Kokofuhemaa ho ma abachi a odi so budi enimu de ne ba ti no otwen na brewa se na brewa de ne ba abachi a wo ti ne pemu kwan se odi ne ba na ona na ya to aba ayi no se MP wo se be amanse na wo san ya odi hye no abaju ho nhyira eti na odi enimu de ne ba obo ne Nana Amoafo eye se be wadom ebru na Bekwai hene panyima wa ha Adankranya panyima wa ha eye asumunya ana denya ase se be omunyina panyimfo nyina ka ho asaman so panyimfo so ha ana be ma Kokofuhemaa so panyimfo nyina ata akiri
ɛna ɔmo constituency chairman so ɛka ho ne nyinaa sɛ wɔn nana a ɛna sie no sɛ wɔada ɔmo eburu mɛ nipa sɛ wɔda afu na nyame ɛho mu a wɔda afu no a ɛnyɛ yie wɔama bɛgye wo ho nhyira na ɔnam na biribi ato no a wɔada ɔmo eburu ɛnyɛ yie te na Kokofuhemaa ɛdi n'anim sɛ ɔde ne ba na ɔda bɛhyɛ wɔn nsa na wɔahyira no ɔtu no fo na sɛ bɛyɛ ɔnam ebi a ɔho sɛ deɛ ɔyɛ bia no ɔho sɛ sɛ bɛyɛ ɔda ɔmo eburu sunsun di n'akyi na ɔho no anam ɔtuo yie sɛ na ɔde n'aba ɔbaayɛ a ɔda ɔmo eburu hyira pɛntu nsia ɛna nsa ahodoɔ ahyehyɛ na hampa mu ɛna nsuo nso adaka adwuo no ɔda ɔma ne bɔ ɔmo adeɛ wakyɛm bɔ ɔmo adeɛ nanam bɔ ɔmo adeɛ na ayɛnkɔ bɔ ɔmo adeɛ deɛ ɔnana sɛbi na Kokofuhemaa de ba ɔde ɔbɛkyɛ ɔno eburu Rafo poko do say wado me bru Rafo de nu ha poko do say de nu ha why and then I Kokofuhemaa so when find ko che ran say I'm afraid respect here. I'm not going to move why.